Hey. Akosha soko. Miwura. AKA Papi Kojo. Papa. Miwura mi kodi na sabo. Me ma unko ya fe na oba. Nsa mi ko here. Hey, akosha. Akwa bai. Ya wura. Na akwa egosi sei. Ani jonku am. Akwa na woye. No mi atom. Ne ba na woye. Wo munyuna akwala na ye kama sama. Ede nyame asi. Wo nkwa na wade. Omuti asi nkwa de. Eja meda na mada. Menyine we. Me so ana metie. Hamata bai acheme den. Ana wo ba hwe. Ni egbo ko minim se okonfa minim. Secretary o. Se lazy minim. Kumasi life. Kumasi be dey bi. Kumasi life. Afena ba efro. Wo ya baba ma nyo wade. Na wana ya wade. Makopo. Papompo ni e. Ana cham. Sa ha yo nyu chengam. When should the odidi wi ane ade amu atu wanu. Nkwati fo nwa kwa ba. Ya so jana atu hu se ni sadle. Na de ne mani. Enema we de. Me ne ma je ma me. Na kwa he. Wa fa ode bag ni ko si dem wo wa fa we anka ho. Entima je mentima. We nya mentima. Entuma ya twitwa na ya bobbo ni sei. Roba na ya de ahye mu no. Na ama na yesa wensu bi na hyemin. Niam o mo twitwa pam ma me. Da bro over fa cha akutwam bua. Mi ko twitwa de em. Me ba wasese. Me ho nya de. Nti no de ma me se me fa mre wani. O se me ba na ho nya de. Me na se. Me fa we mre. Me je ne sa benim fo se bi o. Awon se ni po posa na nsem. Se na be ayiri bia. Sika na. Sika ba ni ekuta we sika. Asemu. Akosia. Ye. Enti wujiri se masipa na de nsense menyenom. Ensa ya sa teso no fa kafa no. Me na me senses ni mebua. We de obua se masipa dia mo ani nso. Mani nso nsa. Me ya pente ma no nsa ma ba kwa ma no nsa. Onum nsa dan so obe wale ode nsa brɛ o. Ya dance dia wade ma dance. Enti wo bra hun santir wo je. Oh, deputy we de obua. Me bua kwan. Come sinai. We pa de obua because semasipa ni ma de gwajimi. Na se wa se. Ya pente ma no nsa fe na manyina ma no nsa. Ye. Wo de ji mempe. Je. Na wapo. Je do ade ti boso. Fakanta no. Na de wapo. Na wapo e na wo bra bibi abeje. Me amako. O ahon ya ni bre. Na ni bre na aba no. Enya ni bre. Ani bre na aba no. Me so ko kwosira. Wo bekọ. Me ko kwosira. Wo bekọ ho. Na so akọhwe de ende. Wo kopẹ de. Me ko kwosira. Wo brefo. Mi ko dwale me no na jeje me nana. Yo. Enti na me ko ho. Nya sa nka me kwotena ho ama me. Me so ko yi ne to. Me ko yi me nana to. Wa gba me so ko yi ne to. Asa abone pampers. Uni pampers bo.